nyina de wo ho jimu se enkonkoye nipa kakra bi ena eba befa adwuma no nyina to wo mo etiri so eti wo mo ba ye de wo mo ahoden beboa ye nyina no wo gina animu eda ase yamane boni ba wa beidu ena na edi akira woni owura ndinga edi nkomo. All the senior officers are here. Staff now be our ICC. So I'm my the catch on say Obia CC if you mean the future the beer if you be no got a beer and wasting omu they see one crano young person they see was swami because they see one crano is created by us. Then on my man when they created this problem because so future if you know CC na o gata e si na we yimu na nsi oto na nya ba bi mfa nsi o de we den a e ba fa kwan bi so akọ sa nya ba bi a e se fa no amfa e ba fo so akọfa ba bi e bi a ba bi a akọfa no e ye wo dan mo Owura Ndinga Mborinyin wono ena yesu ame municipal coordinating director ena yete ne nka no wono kasa wiye no atoroyanche maboafo ku nadmo wo mo nso enkrabata e wo so wonum enne bebi a egina eyesu amemi awudu wone ne dom wo nyina no wo mo ka dwumadie no a ekoso no eho na wode ato dwa se wo mo nadmofo nso wo mo ye krado pa se wo mo eboabo wo mo ho ansa na ebia oye ne bi kura ba besi ewo suame ene ne mpotemu na emomu ene da nsunu dwumadie na wo mo ede wo mo kwaji mu wo hu se mfasodie pi na ba so sanse no kura no akwakoye akonya kese a wo mo de prapra krum ama honidie hu nsam so aginaye. enne bebi a egina eyesu ame municipal assembly nadmo nhihye ya nadmo aye efa national sanitation day eyese ye boa ye municipality ha ohwe de esi won kran na ena ama president agina so edi communicate ababonte se yensiesie enne nadmo ye di enimu ewoso municipal assembly se atorenchema esi emre bi atwa mu atorenchema esi won kran ye ma bi ensi so ohwe a nadmo the staffs enemy volunteers na enenne yake kan ho agum a ye di sa adwumadi yi se de be ya efi enwura ye tutugu ya gatam emfi a woye mantem na ye besi esi na mo se enne ye di dwumadi yi enimu a ye boa opanyi me da se so ohwe Owura Kasim Awudu wono ena yesu ame municipal director Emma Nadmo yamane boni ba wa beidu ene di we bae na yakwa magana mra shebedwefie tetere ne dema parliamentary select committee on information and communication aye won monyamfo abenego lamangin bandim no panyipa dia to dwa ya wosre sa enei anamotuo ya Ghana Independent Broadcasters Association Giba for one more tour at the Semakwakwadan Court Adefa Digital Terrestrial Television one more pricing model one yadia enya ye ni kasem kura nam suntu oba sarasa na ni kire yadano enka one more che one madwen wasensen na one more anamotuo one more 2 ye no one more sanso asan one more chia anka ebeboa ne nyina no ayese ena no wada na Digital Terrestrial Television committee no one more ade one more final report ekọ omayi waswafo won na hwe waman Ghana nkita wodie ho ensam so ekoda no se won mu nhwem no the pricing model bi eba na eno ho sensem na ma enei no ye ka se giba for de akwakoda ko tekere se won mu ntiase ensensam no wahase eboboba no se won mu ahase se won mu sia no kwan a ebe kakra hu sikasem ebekwakoye boache bidin na ebe owura abednego na wo kasa no nsem a ode to dwabeni. Well, as you heard the minister made an about to now withdraw the things so I'm also appealing to him to adhere to the fact that now that they have all agreed and signed this document, they should quickly withdraw the case in court and concentrate on the implementation of this report. I was your way at Titania, one parliamentary select committee on information and communication or Robert Nago or da anon. SOMPA demienu kase the endpoint homeopathic clinic aso yemu se ye memma na fe ye nkyere okwan se de be na yade ntimi ntwa wo nkwan na so bre kwa obre nson ye no eno yegusu a ye de ma watifi anafo apue ni atoye mfimfini ka ho no abusua ye wura ensem foforo mu na ye wura mu a ene na ye kɔ bambosem wono maboboa no na soafa ohwe bamboso se bedi akiri yewura brojajamfi na wono mapadwumadie bi ho ntoma ya tunu din se Bema Camp Redevelopment Project na no ena wo mo che se Adam Papa no Bema Camp wo mba besisi bi pa
dada na wo ho no nso no wo mo nyama entity nwewie sa mo akone adu wo mo ba ba ye ne ye na no na yewra brojeja mfidi ba beto so achese wo mo ka ne se na nya adansie ene obesie renovation nko na wo mbe de eboro saa eka ho eno nso wo de to so sei. This project is bigger than the bricks and the mortar that we will see. It has its roots in the morale of personnel. It is about retention. It is about operational readiness. And I dare say it is also about national security. Because when those who defend Ghana know that Ghana is equally committed to their welfare, they serve with greater confidence. And when military families live with dignity, the nation becomes stronger. Ladies and gentlemen, the accommodation challenges confronting the Ghana Armed Forces are well known as our armed forces continue to shoulder greater responsibilities from maritime security to counter-terrorism preparedness. The demand. Enti, the warmer pound to Maya, ye can redevelopment no, and ya dancing conemum, and Shashana Acadian issue Huna, a babuama bambosem, etimia ye pass as a deato, and no. Ana yewra brojeje mfi ebo so ne ya yamane bofo nso efe bi maye na ye ka bambo asemi osofo ya wo hye afisem ana amanyonye edwumadie na atena ye eye onmonyamfo Muntaka Mohammed Mubarak wode atudwa ekiremu se abibiman ahodo no ebre wieduru se womo ebe makasa womo tworogu nkrata so no enka nkrata ne so kwa nemum womo de beya adwuma ama bambo ho asem no atimi agina yie wode nsem we nyina atudwa enu a wabra Africa Security Symposium ASEC 2026 dwumadie ya womo de hye so ewo Enkran Labadi Beach Hotel no enura na yeda na etwato ya womo koye na chese 13th Africa Security Symposium ena womo ye no na nenkasa ye mu no wode atudwa se bibiman hanom ye ka empepie tuatesem no ya na ya doso na nsemu entemu hye sede womo mkeka ho koye bi ewo Nigeria eni amahudo bi na atwa ye ho ahia kaidafuo yi eni womo mkeka ho yi wo hede ye course wo horoma ya na wote nsem ni bi a na eya rehu yie pa na sega na ha anase bibiman na mpepi ni ya ne ye ka se bia Ghana ha na bi ma ye no nkyere South African countries na aka no wo mo so bambo ho asem na gina ye bia sa na mpepi ya na wo mo ko meetings bi ete sa na yakwa brofo akese na ene enuane akese ne yakodi ewo nhyiamudie no ase ekasusuro ena aban no wobo ewo sa meetings no ase enko wiase no na sabia kwakoye kasakwa na emom wo mo hye anim se sa adwumadie yi akoso idie nkomo wo makokodi wo ho nyina na man penifo no ko wo mu kromu a wo betimi ahye no wo ma implement sa policies ni bi na timi aboa ama Africa bambo ho asem na timi agina ye yentie ni nsem no. Through open dialogue, the exchange of experiences, and the sharing of practical solutions, we have demonstrated that challenges facing our continent can only be addressed through cooperation, partnership, and collective commitment. The participation of delegates from across Africa and beyond has reinforced an important message. Security today is interconnected, and no one can do it alone. Whether we are discussing terrorism, border security, cyber resilience, climate-related risks, peace operations, or health security, we are reminded that lasting solutions require coordinated actions and sustained collaboration. I wish to express our profound gratitude to the African Union Commission, the Minister of Defense of the Republic of Ghana, our international and regional partners, the diplomatic community, and all organizations that supported this event. Muntaka Mohammed Mubarak wono ene yesoafo ya wo hye afisem eso na efiti anode banana video bi anana monten so se wo ko atifido mantamu a school ba ko efra na says Evangelical Presbyterian Primary School eno ewo yendi Northern Region one mo kire sani pam yenu bi akwakobo awura wakoto tutuo amede hubu akwakoto school fo no so wi akire ko headmaster ko kan ya wo mo sibam ni sibam trofo ama no so pra wapra ano eden pa na asem ne ko ba ye no na akwakoye deja wo memu sanse wo man no enkame yesa na nsentam no yenwomesua won sansam ekwan a yesuku no afa so na ekono enyade a ehwani ena obati as school ni wote classroom ya wo hyewi ene ade a adebache yeso obi akwa gina classroom wo tutuo wo bi de sekan akwa wura wo chese enioma asase a esisie no enyade a eni kasem na oman no aso ya won mo hwe oma Ghana nwomesua won sam so a
yɛwura Haruna Idrisu ada no de krata apiedwa na wɔn krata wɔn de bae no kyerɛ sɛ ɛnya de ɛhwɛ ani koraa na wɔn te asɛm no no kwasɛm no sɛ wɔn yɛm hye wɔn kyerɛ sɛ ade a yɛka no ɛyɛ mmɔfra bambɔ mu nsɛm ɛne yɛde di agorɔ saa no enti so obi bɛda asɔre afiri ne kata so na putupuru mu ɔbɛma tuo sɛ mɛkɔ akɔtoto biaeɛ a adesuafoɔ wɔ a wɔn mu sua deɛ ɛnya de a ɛsɔ ani nam so nti no wɔahyɛ Ghana Police Service sɛ wɔn mo hyɛ aseɛ mfa nhwehwɛmu mapa ngu akwam afei wɔn kɔdi sɛ huruka sam no a ewie che headmaster wɔn saa de wɔn sa kɔkɛ kan no ama wɔn so apira no wɔn wasa safo nyinaa na ne kyene yata wɔn de ɔseɛ bɛyɛ ɔyɛ no wakyere wɔn ama mmara ne wɔn modie na wɔn ka de akyerɛ Ghana fo nyinaa sɛ wɔn man no ayɛ timu no yɛ wɔn mmara o sɛ bio yɛ tete nipa ne yɛ nipa enti sɛ woda sɔre na sɛ bio ho kyerɛw na wo sɛ wo de wobɛtwetwuo ade asi nkurɔfoɔ so a ɛne na nya Ghana ha na wo ankasa wakɔkyekyere wo man a saa brabo fi no sɛ bio wobɛkɔ akɔbɔ no hɔ na mmom sɛ wobɛtena wo ma Ghana mu adia no wohunu sɛ wobɛdi mmara so wode nhyehyɛ bɛyɛ adwuma wɔnkɔ nkɔ kasa ntia wɔ bi anaa nkɔ twetwuo ɛmfa nkɔsi wɔ bi so ansa na wɔn nsa bɛkɔ no a atumi akɔwa no na yɛwura Haruna Idrisu wɔde ne nkasayɛ ɛkɔ wieɛ no and wɔde to adesuafoɔ no nyinaa anim akyerɛ sɛ wɔbɛsra ada ne asie bi a obi amfa nkyɛ no onyi ho bua bi amfiri ne mu na wɔn mo hyɛ bɔ sɛ wɔn bɛboa ma bambɔfoɔ so anɔpɛ wie numere ne dasuom wɔn ma bɔ mpɛmpɛ wɔ skul mu sɛ ne bɛyɛ a ɔkra ba kokora ne nkwa ɛnhwere no edumienu sompa fie kaseɛ na abusua ɛbɔ aboboa no na enkomo ho no yɛwura kwaku anyi de hu debu Samuel Kennedy ho wɔn nso akasa bi na ne nkasa mu no wɔkyɛ sɛ yɛ kan tete pasu amamre ne amane ɛne su papa no a ya yensusu nya mfansa amanyɔfo nsa sɛ pɛsɛ ne makoye ɛde ma yɛnde a ɛne na wɔ sɛ yankasa nso sɛ temamufo yɛ kentene yɛ ho na afi su no yɛ fa papa no ne yɛde bɔbra saa nsɛm nyinaa kopiedwa bra Global Ethics for wɔn ne All African Conference of Churches wɔn ka bɔ mu a na wɔn yɛ dwumadi ɛno no na ɛfa enteteepa ɛne suban papa ne amamre ne amane a yɛde som aka ho aseɛ ɛne wɔkɔka saa ya wobi esa nsɛmi so a yama ne bɔfo nso wɔama na anyira na wɔfa bi ɛma yɛn sɛ yɛ wɔ bibi sesa ɛyɛ yɛ adwene pɔ de broni frɛ ne mindset. Ethical leadership only means that there are some values that undergird our national psyche. That's all ethical leadership is about. It's about having certain value systems that we hold sacrosanct. First as individuals, as families, as groups, then as a nation. So it's at different levels. First of all, as an individual, what are the values that you hold on to? What family values do you hold on to? Then what church, school values do you hold on to? Then that moves to the national level. But of course, national mindset transformation curriculum. Eno yewura kwakwa nyi do hu debu. Ne nsɛm a wɔde kɔto conference for no wɔn nim na wie so mpakase ya boso amawi. Wo ensefoforo emu na santimanta musuafo Dr. Frank Amoakohene apa dwumadie bi ho ntoma a wodi edom anim sɛ de bɛya wɔn betimi ayɛ enkyerɛkyerɛ ɛwɔ schools ahodoɔ mu ɛwɔ ne mantam no emu na botaye esi akyire ɛne sɛ wɔn betimi ahyɛ enkoda enkwan titru ɛne emamu a sɛ wɔn mfiri school da mu nwane nkɔ galamsey site na wɔn nkonkɔyɛ mining sanse akyire mu sɛ oba asante mantam hɔ no mu a district na mensimensi na ahodoɔ bebree wɔ hɔ no mu school nkoda no wɔn nkɔ school sanse sika dwene nko na ɛwɔ mu tim akɔla kuma sika ɛne wɔdwene wɔsɔre a wɔbɛdi paa die sanse sabe emua bi amfiri baabi ma na wo mahu sɛ adwuma baako a enkoda no de wɔn ho gimu paa ɛyɛ galamsey no enti wo bɛhu sɛ akoda no wɔbɛsɔre ahomakye no wadwa no asiesie ne ho no wɔ school yɛ mpɔn kura no wɔ free school dem wɔ away bus wɔkɔ galamsey site hɔ na wakɔ akɔyɛ adwuma no akɔ akɔpesika kakra ansa na waba obu ɔhɔnom so a school ne deɛ wɔnkɔ koraa adwuma a wɔyɛ ne sɛ wɔsɔre a mining site hɔ an wɔsie enti wɔn mu kyerɛ mu sɛ sɛ adwumadie yɛ kɔso no betimi aboa na wɔn ama nkyerɛkyerɛ mankoda na nya entiasie hunu wɔn ho ne enti ɛsɛ wɔn kɔ school na wɔn kɔgye ntetiɛ enti wokɔ atwema mponia mansi no mu ɛhɔ no wɔn hyɛ ase a doctor eco schools ahodoɔ bi te sɛ akɔtaa basic school
agogoso primary school ene ne keka ho ma womni school koda no ekodi enkomo yama ne boni ba wa beidu na edi akira ensem a Dr. Frank Amoakohene edi tu dwa no watu bi bai Ma Imponia district. Now, you call around the Yeshe Abaninu Media the projects among others. And the project with the Maniaji, because I mean, at the pace of the Abba with Juno, it's okay. Unlike Nahini SHS, Magatom said they should give me a weekly report on how they are faring. Because anytime I survive, a baby swing, Chebeko, Ghana for Asakoka, Yensam, the Achto, Yentu fans are pine call, can't go empty handed. So, Yamo Majuma, I expect to say they should meet the timelines. 20 minutes or so, then Emrana, you now so dear Juman Mount. Let's Ambra now, so the AGYEIWAA. So, we had the double contract number, some of DC about what the nurse for Mama Jumania, the AKOSUA. A bill or her school now, so I'm such Mampunin and the most populated school, over 800 pupils. And Intino, you now, on the China students to be Abaha. Now, structures now, that's how you better rehabilitate anything about. Dr. Frank Amoakohene wono ena eya santemantemu swafo. Na Czech Republic Ambassador Yowo Magana mu His Excellency Pavel Belik na wapanye dia to judge reso wama na ngomasua no betimi atumpa mu a agese ye classrooms ahodo no nkoda na womaba apeso edmu kura nya ba bi ntina kire wo motenatena fom wo no sa ne yoma ni nyina no ye the full stop bestimi asitu a kebeboa pa na wei eye ebra wo mo edi school nkonwa ani adekwa Elmina ya wo mo de ko che nkoda ya wo mo ho no no ena nam so His Excellency Pavel wode asemi tudwa na ebra no wakasa no na yamane boni Eric Anan o ho no mo a oto bibo yin sei. Who here in Elmina is one of the examples how we want to family and children. For us, it's important because we are a very young country with a young population, so it's important to help you to educate young population. There are many ways how to support it. We try to choose this way to include it. More places I had a chance today to visit 4 different schools here in Elmina, and I saw that sometimes really for children, they don't know so much. It's great. Content, so this kind of help will be for them. I was your way, Czech Republic Ambassador Yowo Magana mu His Excellency Pavel Belik no na eno watru no ana ayempanyefo ahodo pinu akasa ye na ebra na womode enkonwa ana nioma ne ko mde ko schools ahodo be sedunan mu asiu ya wono so da Lemon Family Foundation ano Owura Isaac Yerenchi Yabua na waka ho bie na wono so de afutu eto aso sei. Not less than 70 free and at that point the end this is so within the day Yarama and Amanya 100 500 no we don't have one Nazina the I last moving to hope ya 11 each class na ya that class no na anwachi no ana edne gofo impuntu ohene nana eko ankama ya wodikan enso etrosa enei wo mo haw kese pa eye eya desk enkoda no betena so na won masua de nti na yi a won msa ka bie wo mo dampanyefo ase sei ene no so wo kan fai. Okay, why? I hold these videos we are taking right now. All they will circulate. They'll be other voice. They'll be inside and then take care of one classroom. The round table is about 600 Ghana cedis. It's not so much, $50. So if you get 10 yes, it's coming. They can do it even online and they can send us the money. We'll prepare everything for them. Then they're coming to Elmina. We'll take them to the classroom, to the school, and they will hand it over. So this is what I like. I was aware nana eko ankama ya wodikan no Eric Anan ena diamane boy besumi. Abusia afe ma yenwura mremwe na emom kasa natural mineral water abujunso ensu papa no a awie mremu eno na ye nom na ye nya typhoid ana nyarewa ye fa wonsu mu no na wono mo yo typha back hospital echi ho no okuta yemu ma yenwura cherecherefo wo mo pona no sakratei teacher AGYEIWAA lasa won na chiroi ana pandan so na wofiri wo chiroi no so no krata no was we de wo twere koma yewra Dr. Akroten Anyene woni Supreme Court for se de emra ne se no wonu manim mra wa ben wo mra no wo ma kirekire mu ye na etwetwe aso de ntia wo kasa ne se Ghana ya mra ne ntia ma ya ne boson kese ekoto so no no afi apema yenkura do akono mienu wo mu tintinye at Ecclesiastes cross 2 ehon wo gina wo kasa asemi wo se wa hwemu a Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama wonu nti na wo kasa asemi se so papa nti wonti me nkɔ ne mprensa so tetem asama wo busa no
na se wontimi nkwa won de wo se constitution no se de wasi aka no se yeto aba mo obi se won konkodi Ghana konwa no so na ye santo ano so no wodi to aso mpirenu a ene emra ne se ma won sa ni bio na mo wodi ba ko ana wogya die no wosan so aba bio eno sa no ye kan kan wo se wodi mienu ana won me enim mra no wo mma mekyerekyerem na fe yente ne ma bi no masiye na teacher AGYEIWAA Asare we bia a wo ka no enya se bia wo gina fa bi ana se fa bi na ekasa na mom se wo mamba pa wono nso wo ye kyerekyere ni no wo kyere na mofra de na se bi mofra no nso ye wo binum nso wo madwen abobew no wo mutimi bisa question bi kura timi busa teacher se sabre se Noah o ko heaven obebusa na kasa na se Noah anko heaven se ne wo kobro nse jema no wakwa kobusa no sa ankoda ne bibisa question na busa se die nti na mampani wontimi nkobio sansa ba akono wodi for ena yeto abatia no enti ebeka se no kura no jama sa ahyeagu na wasan so ababio enti wobetimi akobi aka ho eno ya asema wo busa constitution review committee for etworotworo nsem de nanso ase we no wo man kyerɛkyerɛ mu ye enti teacher AGYEIWAA se wasrada se empenimfo emfa nkyerɛ mu mra enti we a wɔtworo no wo ma esquire no mo hwe mu enti kwasi afirifa esquire ne solicitor no ena wono mo de aba so mpaka se yenso ya bo akire e de ma yatiefo aso SOMPA 106.5 FM Accra Promtubreka Siebo ena yedaso aye kenkan edema no ye call ensemfufro musoafo ya wo hye enwuma ene apadie ensem eso eye Dr. Abdul Rashid Pelpo wode atu dwase efiri sa aban eba ye na wo hye wo adwuma se officially afimpinu ne aduru num no eyade se wo matimi aboa ma enwuma abusu se tam wo Ghana ha ya kane na ye ka unemployment rate se bia ne nam ka ohamu chichemu aduonu mu a se ye ka se eso atia ma babaye ohamu chichemu aduonu enti wutimu se wo mo ho moden pa na Dr. Rashid Pelpo echiremu ese we no enye wo monko an ye private sector no wo mo so aboa wo mu yie pa sanse sebe aban ko antimi mfa saa unemployment adwuma no entu ne tisu na Ghana voice mo de da bia se ya se yemfa data ento ho yemfa statistics ento ho nkrata e bia adwuma ne kura mo se mo provide no se ye online yo se wo hifa se ye physical se adwuma na hin ne hye se sector ben mu na saa employment na koso aye ndia wo mo mfa ma ena aban atimi ama unemployment so what saa ena da bia wo mo eka no se private sector no wo so aso aban na sene wo san hwehwe ya wo mo de ba ye ni mu wabra wode ne nsem etu dwa no sei ena wo kan no. Well, government performance has been very good. As you know, job creation is a multi-ministerial sectorial issue, and what we have seen is that each ministry has a component on how jobs are created, and they are all up and doing and working very hard. The private sector is energized to do more, and we can see them, committed to doing the best as they can. And generally, I see that things are moving well in the statistics. Yeah, you are quabnaminta can't no ediapa. So one must say, ya one we mubina. Sir, we are hospital no ada one mosa no nyas and get to emunsum. Nenana ya say was in the ya. Woman for bin moshas, yes, a woman baba and I say, we are hospital, and was NDC for Konomko, we are sending. Womba kwa shankra, temo, send your man in a dempifiana. Was no question, the Sebrom Cocodri, Rankra Temuno. Says you can cry a chia manabrosu to contractors, one more jacket, champion, no matter to and your man of crampon, a hospital, no young sound so ye. One so one can any what is you know, a fair quano crampon, one for Banam so cry or Sabiano, and you may answer down Koyesa, now she a chia chiani bia manabroso. I can't be a Mayra Quabnaminta candor at your set, one more barber chassis, I shimu at your fast me home, send your bear a bit to me a bois, a manocrabia yet, one more said to me, I can. When we inherited Siwia, we had no water, no access road, no electricity connected to the place. The chairman, the truth of the matter is that this facility came to Parliament for approval. If you are going to pay anything over and above the contract sum as approved, it must come back to Parliament. We have detected that there's some amount of money that has been paid over and above the contract sum that Parliament approved.
And so if you're a government and you inherit such a project, you can only do due diligence. As I speak to you now, for us to even go back with a contractor to assess the progress so far has also become a problem. And so when the picture is created out there, and sometimes the politics of the day, that you have inherited something that is completed and you don't want to operationalize it, Mr. Chairman, if anybody knows the truth, it is you. I was your way, I rock Wabanaminta, I can't do so for. Or show me APAM demo and some son and what you know, an assurance committee, Titanani. One walk where so I have been Billa Rashabajani, one more for Dominic. A year, Nitu, one so at a crack was to see. Honorable Minister, I told you, I brought it up and I said that I know that you are going to be in hot waters because of the type of contractor you are dealing with. That's what I said. Because I dealt with him for 8 years and so I know what it is. What I would advise Ghanaians is that if we have to complete those projects, we have to stop politicizing them. Otherwise, these projects will never be completed in the next 10 years. When a contractor believes that these projects have become political, he will squeeze you and collect money that is not supposed to be given to him. Near turning Kay Assurance Committee, ya my Ghana Marshal of Theatre Tani, you're Dominic, Nitu. Nano Joada, Anna, SOMPA say ya so hot bite. Alexander Kwame Yuredu Eda, or 2 free Asantimamu Ede Twy and say, Asantimaura, Wabo Nanama Bonsu, Din say one on a Maya Santehima, ye non so crano, a dear, ya dear man one and ana amateur, no mum. Afena woma bodino enam so ama dwabehene na afe jase ene abusuani nyina wonma bokutu ewo wopenso aboboa no pe na enkomo ekọ akire amamre ne amane ekwanso no wo boro so afe nura kase enso hot bite kro na no wosan beti yemu eche se nura no eye ne ho ntemapa wonmo pai na santomapa no mu no na dwabe mahene da sebre woto sere bo awodikan ne nua ba ne mpon na openso obo ni din womo de na ase ebre otumfo se wo keka nani amamre ne amane ekwanso no babia ese wode to ampani se wamfa nto efiri to no wode to babia ese wode to eho na ase no da sebre ede ba sei Hima eyi no sese no we gabe he ndada na chese ohima e papa sefe no na bona slobo we gabe he otu so the first me back so the first we gabe he for no since process in 1973 we me back in 1971 din number 5 ona na oni ba no chichigo my mother my young 25 Abase, nana pa baba. Eyi no sante hemadia. Na ya se fata se e di die ni odo. Simple. No one chinko. Sa mano ran shese beta na chi. Ama bia obeyi bia no. Ya boa sante he ama to sante he so ati bia pa just ati ban. Akon kan change. Eno eye da sebre woto serebo a wodikan. Wono eneye asante dwabe mahene ena ate se wode wom na ase ebre openso no afa wie ya na ya chewa wono ena se ukọ race course dwanum afa bantema ne so ame afa ho no wotua memadom na no wom se sa na wom te so edi dwa nyina nso no ena masante mahema wom nsa so na wonum nsa kan endi sa bre se yabona na mahema din a wonum nso ba ya eya yeyi Swami. The getting in a minute and something my dear Shamis. The Sene, you ran my ye mammy for fraud. No, Sene Yaba. Now you didn't sabatun say, Naya Bevena, Naya money debut, Naya money Yako, Yabaman on Trinquan. The money Trinquan, since Sene Yaji Ankasa. So I make us a with some mammy for me. Yaniaji, and ye Ramay. That's what about Bafia. Then I left me, I am a bombo, only baby and 4 hours at the end. Nese ne yewura yiyam na na amaye asem bi abetu ye bi edrem kan ye den ebabo ye na na amane a ada ne enye dinemu ye wie ya ade fefa yewura ya amaye nti enene ya ba se ye be ma yewura trim ebabo ye na nana ya chewa wono ena ewura race course dwanum anampo bantama so ame ejodifo ewo ho ma no won na da wo ma no a be kire se dwahema na ate se wone Alexander Kwame Yuredu edi nkomo abusu ya no munsuo ensuo ye nkwa na nipadua no nso ensuo kro ha mu nche mu aduoso num
Sese kura wo hwe ba bia. Gadam se ye tu adura kwaye na asa no kura. Ese nso ebedura do woche ekodu okono kura e woni padua num. Enti me kanfo kasa na kire mineral water no e de maw. Sa bire nso ye nso ni nyina sa yo. De enim so yadada so no kura fa kese na ono ye nonso ne ne mu nkasa no e ho te na wono mu a e standard authority setampo etimu so no di adanse se efini nkeka bie nim ye no amu yie na yadada so ye wo sacha etimu de eno kura kwanse ketewa bi kura wunya bi nom na afi ye wo entoam entoa no nketewa adantemu ne akese wo mo de dispenser anso aka ho tete adaba no na no wunya bi si office ana afi hall ho na se openso hyi ano ane se wo de kopo so ase na wabu openso nyunu nso a ene nso chururu no waso wade wunya oba bi o kasafo na eye se adwuma no back hospital achi na wo mo wo na wunya ka kasa nso ya ena ne papa eye nti no no wo maje wo se so refreshing 0206 469 430 ya no wafre ho ba bia wo bia ya de betoa wo na wo no mu nso nyina no se wudidi na etwi a nsuo na abenom aduan no ubenya wo hi na etwi je haje aho ba bia aduan no entwi etram won so asan kofa ya de na de abrewo na so haje aho de ne de uhu se aduan ye mu nsuo pani na tin papa na ni ingredients a wode ye aduan nso no eye papa ne bia enye de apropro no a enti ye kase na aduan ne special na che se danso obese na apam ne aduane ho je pa de ane ye papa ntese medi ho danse de kirewo wo wa premprensa nti na ye ka ne local no kokonteto zafe wo kuro mu aduane ko haje aho na de ka aduane din kire no enni gina no wo ma ye awie e de amawo no nwotwe anopa na aye krado hyehye saa kopem se ebebo no nwotwe enwumre enti oba wonkwa anye de nyame ampata ye de awarija ye krata be fam to ano ho de amasefa koma ase na ye wonkwa na ye buogu tuom ka cho se fa biduru koma papa nanso ye gya wo ano no eni nti ko haje aho fa unkun bag ne ko kataso na wo mo ntwetwa nuane ngum ma wonkwan papa fa bre ukunu mfato wuru to ho wodi na abo no nkomo ewi a onim se wo ano ayo haje a waje awade no no perfect baby diapers se bre awo no enya diapers fa mo no we be man so ane so fa no am no na ne to na nkwa nkogubro anko ye dam bia se de be na wo woro so a ye ntimi hwe na ya hwe ne mpire no perfect baby diapers ababa bibia ye perfect na we ne perfect no enya CD ani bio eye ke ntwe na obi amfa so kwa ana na wa chenchena ba bia to ade bia ebi wo ho wo mo kan ye ho na nsem yi ba ye da ye ho tiawa ye ba ye ko wie wa manone kwa Jesu why no Mr. Bremwa ayamio na ada na koda ni susa yam se kom na di no eni se wasu a Mr. Mfa na mame akoda na dadwu nso mu sa no hwe ni court ni mu krafo wo de mame nyini diaper no diaper no krade masisa me hu ni amenyempo aya diaper na hwe diaper fofura abadwa so eye perfect baby diaper make na asemi a chinsu ankasa emu ya moto na ade bo akoda na ensansa bia enwu no perfect baby diaper make ye ne Ghana heye na ebua Ghana nkwada nso ankasa ono kwa na wo me ko perfect baby diapers bi atwa sisia na akoda na Fre 0531 099 889 and 0303 957 965 FDA agi adwade nkrato yi atum TV Emma Aketuapa Emma Aketuapa ampa ebusuan ye kɔ ne akɔwie kase no ɛwɔ amanone ye kɔ Southern Spain na rekɔsam a abeto dwane sɛ enipa bɛyɛ duba akɔde wo mahwere wo nkwa foforo bɛyɛ edunkron so wo mayera ya ye nhunu wo mu eye gyahyehyɛ bi ene tɔ anafo hɔ no mu baabi sɛdeɛ empenifo ɛbɔ amane no na wo mu kyerɛ mu sɛ ye kase wodum gyadwumakuo no wo mabɔ mmɔden a yɛ adwuma ne nkrɔfo a yɛtwe wo mu firi egya ne mu no enya asɛm ketewa kora ya wo mu da so a bo adwuma sɛdeɛ bɛyɛ a wo mu makamu no nso no yɛbɛtimi ayi wo mu na wo mu kyerɛ mu ɛsɛ nansɛ mu entamu
Ejashishie no eyade se empotem ho no etasi pa na soafo ya wo hye emergencies ensem so enafe apomden ewo Southern Spain ho eye Antonio Sanz wono na de ato dwa ya wo kire mu ese odum jadwumakuo no esi ya wo mo baaye na ahyase wo mu se nipa nan bi wo ma trape ewo ehyen bi mu esi empotem ho wo mu koyi wo mo no na wo mo de wo ma hwere wo mo nkwa ene ebi nso yekwo huhu wo mo se wo mu gugye ni mu ewo mpotem akodo bi ya wo mo ka wo mu nyina bom na kyese nipa du baako na de yare ho ne se wo mu nyina ye foreigners sankrofo du baako no wo mo ya manhodo so adehye bi ya wo ma baba pie mu wo honom ya wo mo baba bo branti sese no esese wo mu etimi identify bodies no na we de menyi ni kurase ye de wo mu eko wo mu kurum sanse we de esie no eyade bi ya ehadwene na wo mu ekire mu ese death toll no sese na ye 11 bi betimi aba beka ho efiri sabre ye kosanse rescue team no wo mu nyanye wo madwuma enwie ye na wo mu kire se eye power line bi na eto fom enhuma ya enyina monhuma ye sensen enua post ahodo no eso no ebi na eho tochim ema ejahye no eba nti ye kasa ide bambofo no ada so ye wo madwuma wo mu kire mu se wo ma deploy enipa pempempempem se de be ya wo betimi akọ na wo mo maka wo bia ye eja no ehye ye no nyina no wo metimi yi victims no ababontie no so ne yegina na ye de ensema hodo awie ye de beso mo wo SOMPA 106.5 FM Accra na ebi fa ya affiliate hodo Ghana ha ene amanone no ye de ne nyina esi ede amamo ye de asedado Mahajia special local foods afei kasa natural mineral water ena perfect baby diaper womo ena esutreso ye no mo e bekenkan ede maamo AGYEIWAA ASARE enimidin mene AKOSUA AGYEIWAA kwade boaten ena triple man ajapia APAM DADAA 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye nti abaso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu je international awards ahodo wo mu je local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bi a je 21st clinic nkwa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho enkran ha se ye wo Tantra Hill runabout se wo free enkran eba ye wo wonsa ni fa so wo frama saman so na eba nso a wonsa bonkum so e ho na wo behu ye 0540 311 0540 311 There's a 21st clinic. Still, woman is sciatica expert. Hey, medo. Edrano pa wutimi to boase. Echichiwusi o. Ado. Na so ni se medie. Me the Yas toothpaste and the brush and the twimesima minya homka. Same thing na ye bokoi. Na medie me all-time favorite. Eye Yas herbal toothpaste and then the brush. Abua me ama say menum nso a enwunu anasa de ehia. Me selfim me biem. Na won hwasa mesi aye fita sesrecha homa na et brightens eye Yas whitening toothpaste and then the brush and the medi hwimese enti na wo se afei na Yas total care gel toothpaste and then the brush ne de ebo wo se ho ban